no any din share ni mu pay 0244 774 282 and 0500 727 521 0500 727 251 na yenyo so or say time that so the Lord is our ultimate healer. Wamadamenti ye best see ya near to answer no so I want some for Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me feel London, echo US. Na no kwad wo kunkura fa me gba mamania. Na papa mo hote sei. Awurade aduma haboko. Na kujejesi, ekwo bosempene mo. De woton adanse ho niam no so. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Ekwo ba, mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa, US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obian se na kujejesi company limited. Na matese wo bi depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no miensamua ene obi enfoforo yawo. Ba ku obu akwase paase kumase. Ene ba konso pokura se nkran ha. Obi ase na kodwodesi eye bemaba e wo dansi mu. Woton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just say the board dance ro. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu kodwa free. Accra we Kaswa Depo, any pokrasi de Anokra Tonchaya. Was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from. Was a beer depo Kasianso our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porokra Danchaya, a Bisu Magazine Road, head office no. Were beer depo Kasianso, our Dientum, a Jusu Accra Road, from a opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a man from. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kujesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Hey, Mido, Edrano Pawutimi to Boise, Echichusi, do. Now, so in some media, made the yards toothpaste and then the brush and the Chumisima Minya. Same tina ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush abua me ama sesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfin me biem na won hwasa me se aye fita sesrecha homa na et brightest Yas whitening toothpaste and then the brush and then me di hwimese entina wo se efe na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, any Yas Total Care Gel Toothpaste, and any brush, Ebuzian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo hudo, and the brush abejaso, abeboye. Kweko, minim sawayeshi. Mekwa manane. Now so ebony show embasso. Malehon Sepelo. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but the also got as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. Ani won't here. Passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Hey, ene sa Accra ne nimpote we demo. Ani e demo ampa. De say there, edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Edujamfi Babasu honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresano, I am more. Oh, Mr. Minim wife yekopa wo. 1 year 1 city. Ni send beto mu ansa na yeties ka no. Mr. Connection na ensheda nkoye na esakakra ti say wa page mu ama hodiam bam connection ne mu de we obo wo di ba de kro wa ba do kro ye ka stroke nso de wo fa no small te say
agidi wa hu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so ani so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma sei wo agogo opposite government school no ana nkrahan so obepiem e wo pokuase mayira kwan no so frɛ doctor 0244774282 and 0500 Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. SOMPA TV Emma ACCRA. And okretrodo Emma ACCRA papa ampa. Ma memfa nwram ewo asoyehwe amonone honsam so Ministry of Foreign Affairs na wo mo na de krata aba eneda enese nyunonyu na hyehye wo mo yifiri afidie mu a na yensa eso wo mo de abasa yemfamfa afidie so ma mansan aso ntetitru ni wo no ma yese wo ye passport ana akwantu krata na wuni a wo hye wo de ase ansa na ofoso bosomene da atoso adu no nwotwe eduru so ama de woma to the din say embedded chip embedded passport no eba no na bibinti wunya nwie ho adwuma womo de adom ebrebe to ho nanso kama ese ebre no awie du sede toro ne ka se nyame ahini na ben no we de chip embedded de no enya duru so ne se hunti saa grace period na wono mo te ho no wunya nwoye a awu Jiso san sha ase foforo ha obi a de bro bia no wono mo se enye bo apayo na eye ni papa mu a ne se hunti bibi na wonte ase a yemfa homan maw na ententem bom na wono mo hinu na de ahunta wa akire no won kan kire 0302 754 200 0302 754 200 na wonomo enje wa baba enkyere kwampa obefa so ente sanso dia na watintimo bibia na de afa passport.ma.gov.gh na ehonsem nyina no wonomo ayre fefefe de amawo wei wo mutintin ye no ekokasa fidie bia so na sompa ne di kanya ne kane na Ministry of Foreign Affairs ACCRA wose ye moso emfamawo Abusia onenyanfo Steven Asamoah Boateng dodo na abone mbrane asabi kane no no ne swani a wohwe chieftaincy and religious affairs so wakasa ede ache na manyoko MPP empanimfo se wanom ansha no wonka wo hommom esanse MPP ekuo na ankasa no ye biakoyo ekuo entine sesei no ekamea yese ase we ese nenyanko etia ne nantini we se watime wakame ebimu ewo ebimu ho menasepo wanom nhye na wanom enyi sa menasepo ni nyina emfamfiri wo na wamoma biakoye entimi entina wontem na wamofa wamadwi nyina enkosi afempinu ani aduonu enwotwe 2028 aba yebekọ akwakoto ayi omampani no enumu na wanom ehwese wanom betumi edi nkunem no nenyafo asabi ensem kan yemu no sei de MPP amanyo kuo moya moniama ne de se bibia kwayiye na se nyankopon ya dom na eja mutimi yi opani a wo betu franka ede amamu a bibia so ebetumi akwayiye pa enti no unity ni de ehia nsem eni yensisi ye na ya wo kwoto abakwa na party no nipa no edon ye nije no de ba obi a obo poster ewo electric pole a wanhwe yi ekọ be electrocuted no ono de wono wonka ho ye bi say yemfa emra na de ade we ye de nkitahudie ye de nkomodie ekuo de wokoye no mra bebre no ntiase ekra obefirim enti wo de ntiase ne nkitahudie enti no na meme kan ye emra se ya to aba meta mo so enti me de ka me nko anka se me na mo ho anka bia me shade no hands up enti no nenyafo asabi no enti no sadia ono so ekire ni nsem no enti wanom hye na biakoye no entimi enye adwuma ewo MPP konem eno achi no eno wo sei
obi mu wɔ hɔ no mu asabi mpreduasa fom no wɔn mu hia pa yɛnhwɛ na yɛnhwɛ wɔ mo na yɛnya sɛ flag bearer ɛne yɛkɔ yi no na flag bearer na wɔn mu kɔ yi no koraa na ɛbrɛ na wɔn mu de ahyɛ no koraa no wɔn mu nya adwene ɛnka hia yɛyi na nka gya ɛwɔ se wɔn mu di kan ayiyi constituency foɔ no mpanimfoɔ no nyinaa wie ansa no makɔ yi pani a wɔn obɛhim frankaa de ama yokoi ɛso dean ɛne wɔn mu ayɛ no yi dodoɔ no a wɔn ka no wɔn amesi the fundamentals kakra bɛkɔ so no a ɛwɔ sɛ wɔyɛ nneɛma bi wɔ fam hɔ ɛno number 1 ɛne sɛ yɛ one man one vote most of the recommendations ɛdika sɛ yɛnkɔ ɛsoro ntɛm no metwerɛ obi me saa option no say yes nneɛma bi asisi a ama yɛnya focal person yɛ ɛtɛw sɛ yɛ pass ball no ama ekwan mu bie but sɛ wo anyɛ midfield ni yie na wo se be de me kɔpɛ striker wo bɛgyina wa me apɔn ne ahyɛ yɛn de me kan sɛ existence of the times no ɛkyerɛ sɛ yes wo bɛtumi ayɔ akɔ soro hɔ but yɛ basics no first biemu nam ye you offend say electoral college bi ni na wo recommendation me 7 page anya me nko di ngoma sana me tro enti ade na ni de aye komu ho na aye se chinchina ye nkoso na mo fom no wo be di oji akoyin kanene suania na ono chieftaincy and religious affairs so nyamfo Steven Asamoah Boate dodo na abɔ ne brane asabi ne nka ene yeti ene ye kwa kowie kase no e wo Kenya mamu na Kenya mampani William Ruto wono nso wa ka asem bia ene na Nanadanko Akufo-Addo Williams ne de ne yakwa akwase papa wo se wo ba besi aso da nche bi e de amoman no e wo na bank esiem na saa asem ya wo boss no ene wo mbusa se for the where wo se we the presidential office hwa na wo ma ya asori wo ma yi nyame ya da nyame ase ne ba bia wo de won makwa koduru na ni nyina no hoka enkoso kese bia besa America dollar no opepem nkron na so de kɔ Prince Charles krom ne sika nso de a pound no besa opepem nsia ne akire ponnum eno ene wieye ebinom so da bi dada no kora so de ɛwɔ hɔ no kwan ofa so tototo amanfo botom na wo ba besi bi ɛwɔ abankese mu de anhweye ye bɔ wɔtere wo mutiri hu nyinada eno na nam so ema eku ahodo bi ɛwɔ hɔ efro nse Artists Society wonom no de se enya de a won betwenne atwe ochena ne na de kye ama mampani William Ruto wo befa man ne sika se wo de kwakosi aso da de amanyame breku a na brabo a wo bɔ no ene nyame de ensa so ye ni da so edi akire na ni nyina mu no first evangelical Christian president ene William Ruto yi nno wo se wo manyame edua asi hɔ no wo bedua nso na wo de edin no atonyame enti wono sei ye kapa ne mra ne yesa dodo na de frɛ no ene deputy Jesus da chen kase ebom ye de munsem betwa abusua ye nase nese afei ana wasa wafidia ensem a ye de som ena no pay ebi ene sei onwanyamfo Haruna Idrisu wono ena oyo omeyo so eni a wo hye enwomesua ho nsem so wode atodwa akyere mu se wanu mu a wamu wasuapon ahodo mu afa wanu a moji alawa no bibia egu akwan mu alawa no kra ya pagya mu from 70 million Ghana cedis to 150 million Ghana cedis ya eba beboa ama student loan trust fund no so etumi egina yie mampane John Dramani Mahama se 2024 aba ye to ye ba bia mentime ho aso twetwe ne ti na ebinom fa ho prepare no IGP nhwehwem onanyamfo kwabena minta kando akopiemo ewe ne mpesua so a fidie tetafo moto bi makomako du wode akwache ayasabia kese ye ho afi 5 incubators eno so ka ho ayede mu nsem esom wo o che o passport ase be se ofoso bosomene da na etoso adunu nwotwede bra empanimfo a wo passport office ene Ministry of Foreign Affairs say san sha ase foforo Abusia ensem a yede sumu yi efri Sompa 106.5 FM across so eje ne ho sechreme na wasantemantem Sompa 93.1 Kumase Ayiko FM 100.9 Kumase Adafopa Radio Paris France Abuchimemu wonom so eso nsemu etopeten takwa eye Sompa 101.1 takwa de ye Sompa 103.3 Tachiman eye Sompa 106.1 Sunyane eye Sompa 98.9 Enkraza ye Sompa 90.7 and afi Doma Hinkunsu ye Sompa 101.3 udi koda no te yenka firi ho Facebook fo nyina yetwa mu puse Sompa 106.5 FM Accra
mo a mo ba ye nyina yɛda mo ase dododo YouTube no so yɛ Sompa FM live www.sompaonline.com website ya owura taboate ada ma yɛsɛ mo fo panya ku kyerɛ nsɛm nyina pɔtɔ kasa mbrɔfo de akoguo a obetumi akɔkenkan bie abasobɔ ni nyina enkɔma na KWOFIE company limited ɛkɔba sempre mono no bɛma wonsi nso mu ansa na waham adansie niema papa efie ɛne hɔ ɛhɔ ɛna wɔsɛ wokɔ na wokɔgye cement iron rod ndi de ɛka ho ni nyina etimi edisi wudan secure sanitary pad nso ɛsɔ yasene bosome so a oba wo mo na memo yenya nya menopause de no a ɛna wɔsɛ yɛde mo enti wokɔ dwa so a na wapebi na ɛboa ɛyɛ kama ɛhyɛ hɔ a ɛyɛ fugo medimafo herbal center Dr. Tamoda so no wɔno so ɛsɔ yasene ebi na Accra ha sɛ no poku ase magira wɔsɛ uduru hɔ pɛ yadeɛ nankasa bayira afei kumase agogo government school na ɛwɔ hɔ no wɔn mu na edi nhwɛ anim a medimafo herbal center Dr. Tamoda so ɛso ɛsɔ yasene ɛma ɛna no pɛ yi anuane mu bɛno yɛsi adwa yɛso mimi din ABENA BADU ADEPA KWOFIE menembra AAA AGYA APPHIAH APAMDADAA